Show me where she is. Did you want me? Don't want me? You wash your shammy and it's this sooner man said, show me where she is. Yeah, your way as a metaya so so open me and is Miss Sina man said me was here. Me mami wait here. Magabi asemu the bomb so da yam put out said you want me be free me sir. Mami ani mupo oja mi woko yi awo mi ya wuti bia mi peniso owa wuti modi o wash meja body against every means out of oh mama toba oh mama ni senina body of everything, and I would dare to I would say yes. Mammy, this is Mama, for a father, I don't remember a man if you toy. She looked at both what to say. I'm also the same pack of boy. The boy and sassy, and I said, man, free me another. I didn't back, and I'm again a few. The Santi, I wish I said, Remember if you can see him, and I'm in my bubble. Now, me just have a shower. Now, me was almost as a panda. Now, I'm ready, I'm money up. Put me a bubble if you Nanka ye fair new say. Now what ye dear the mununa, Nanka bent to you. When you reach your boss and continue a tree be back any moon. Tentums. And see a wash one. I have to two more money beer. See a tea and sooner, ye chance of 4 no penny. Said ye a man and a mamma pass. I'm about to do. And see one year so what you are by your table. Yo, said your monster no more mamma. Says something for Mumra Hopper. He sent on the slather man said, me from a bubble. Now, Mamma and a money pass. What you tell for Yasua, the idea if you didn't have your buy a better. Nowadays, I am a lady. To a double, Bishop Mama. Yo, any other hour, show me a mamma. Now, Miss Lady, dear say. And Pedicers have all point to grow. Open it as a moment to a double. A papa see a bishia, Saquanda, I mean, my bishia about Saquanda.
said na kutie kusuo no ano nsifuo eba chiai na bombon kontin ko wachi so omo kwasi abrewa na amamre ni amane kwa so de omo abe omo akọ aba emo omo akọ aba na se kwan da fa ya mo omo e kwan no omo aye ni esese omo yi Baba ni ene kabusia ya mama kwa baby sani na ni osho pani se na mu edi an baba ai osim mane to mo se e kwan da ho kwa mu do ya mamu akuna yo na nanu maduana busia aduana atwa abrale jampo kon kasa tie bomo na nanu mo amadawo ma mo na mo di jabaye enhia mo anke ye nidi madawo ma empene sabri wati a wo fia eye saa na mpanifo ka se pa ye behuni ntine ya tetere kwa ene ye maame a okonyu da kam na nne abusia ma ne me ma kapom se ye maame firi nyunyina da kam ne be fie isanti iduma die ne ntine ye wa ha eye ne nseno emema sadi omo kase ni omo so mba wura fidie mu no aduana busia mo je wo mfaso mo de wo ye ma sentence ufo me ma ese wo de wo maame ana aka nchire gu a na aduane sida na mpanin sa woni mu de ayense ade esanse no ba tampa wode ne nsa bonkum se hwane menten wo de to abom yuwa mu ofra ne nsa no ane ne pa no chen maame ba kan kase ese okwa ya bentu ase kodo afu na wakọ no wanya bibia se wonya abode tunu kwanse di kodua bode no enyina nwie ene guye no ko ya na bode na bu esanse na nani da so de bra ne nse no ne ba mo anya bi adi oba tan kase atwa abode no oba ene obi anya yie ise adi otu etere ana wa hohoro mo no si da so ma me fa ne nsam ni fa no odi yi a na one nsam mi enu akabo na wa hwane no omodi asechire no se enka bomu ye eno ba tampa ticha bode no betem ama ne nsin manya bidi ene ma me aka nkyira gomra bia sida ense ofo so mo nka so mo ye mementi amamre ne amane o mo nye esenti emra ma me ba ye hwa boafo ne ajanfo a ye be wa abia na busia ati ase so mo keka o mo esansa wo no anko be ye ena ma do do be hwe no ena ba tampa nse no se emra na madua na busia Rite se ya bona sadia tomania wo mu kita toiletro kuduo ba ese na nanu mo monye na jana bia e wo fia ha munye bi na mo fansi so enu ati no mo be siesie ma me no e kubu sa busia mo to toiletro o ma mo tutu mrika akopa bia ka so se sa mo ye wo yi bi siesie ma me no bia ma isa so no ma ba bia no bo obo ye fun no oba network ka ana no mo se busa eni twa mo se no ba tampe o sare na pa okọ aja na bia ba ya o fe ni su o na wo su e kana ni isanti wase ni su oni o the pastor that aka ho ya de blush aka ho na no obi be busa sai na obi ade na ebe de da na de o de otutwe ne se aye de nya saa o ma mi wo ha ko be ye ahoho ni agwafa ye beboa ade achi anapa manya bi achi sade ye beto ye nananom no ne ye de bodi dua na etuturi yese ade achi ya ne ahoro ne ye de atoba maso obi ye tiri kuwia no akope dia na odi ayi yusim the senti pedi se kuni dia ye se de mo se ni ko bia aka ebi kwa no obi siri pa wo se bi pe bia bi nam de ato ni sade ye be ya abenda mo se mo so obi bia bi o
glass can. Madam woman and money. And no chairman. And was here, the man if you know the comedy air perfect the same one. Mama for the pedayas, yet not a guy. Yabaton and I saw Obaapain Joyce what channel I am baby. And then, limit the entrance when tea and you couldn't win in Yanni, you couldn't win in Jolly Book. He said, almost one could anchor Chadia. Fine back, none of Madame Roma, who had been serious or massive. Will be answered so very a giant who were in the medium. Woman, you want to fancy it. Sounds about that. And I tell you, a man may say, Yadia, mamma, and can you hear you? None of my dear never said him say, a man penny forward for the sentiment may show a move on to talk of Rapa. No, dear bread, none of my dear Nabusia, a man penny for them, dear mamma. No, dear Paul, a dahlia for him, I mean, so ugly. The sentiment, some of my bats as fast as one more brand of mammy, one way number, I'm one. And no bra power boy, I will chairman of so sweet. Oh, Kita Bobra, and my piano Busia, when you know, friend, my news will be. Bomber, Bobra Paneba, no support at home. Yes, and I know what Robert support will be the action of Billy. Yes, yet, the Papa, and I wanted to floor as a pool. 1 year, and I'm on for Mamma for a matter of massive. And the chair, yet the answer over here to tie a bottle. The battery and yes, it told you. One was a told you. Dear mammy, the battle is working. Dear, what the baby pan? You are the baby good cold. It's a person and I'm a piano. And no jam, one more back. One look at it to was some. The possessor to was some who are proud of any kiss. Which any near men now, one for some more in your mouth and one yesterday. Nana no monse so mkita kiso ba mi nsa wonye na sania ma bi yafia na mode aho enu twam wo mkita mo ai wo mo samna wo mo so mo samna wo de to sam so wo so nia ma yi aso samna fe that to kan your friend say kan fa kan esan say na wo ko biare ai so di nsu kan fa that to who now people are walking on the sentence first one more except almost salmon and almost that almost come from and like sitting in Africa. We are so I'm saying now. I'm saying I'm very and one who baby and that's what kind of one so this is here. Almost play. Almost sure. Nana no matter what I'm on your fancy as a map. And the chairman will almost say, and your mother it's answer your mammy and I said you sit here about her life here. It's an answer, must say. Omukita ne panties, omukita na underwear, omukita ne blazer, and no madam woman. See your fancy man. Them no Fred Ayaba, national say. One of the ashes to dear Bishan, so dear Bay, even some mammy Fred Ayabe. Said to our omukita de Bushen, and normally I call massive. Say, Abatia, Adiana. Once I was out there, the Santi, yeah, but you can tell you what. Yeah, they say, yes, I'm on a bit rap. Oh, yeah, no, say. A son said, some if you come as a pretty banana, me, poor men, set here, young poor business. Santi and some way said, oh, many men in there to almost have a web of fear. To almost say, you have a people need here. And the summer I walk box. Tell you once and more, I'm saying, you may know, Madame Woman. And I'm my Diana Busia. When you, yes, some of the mamma, 4 years, your mammy will be out. Madame Woman, I'm a sample. All the people who could take a sense of my
ma me be da wo bi oni no kura be bi sase ma me pa me sra na me ko hwe ma me amu stink to no na mo fa sra wo ba pa aso na na so da kete so a bi o be bo wura ha bi a o be hu say yes ino ba pa pa me na kete so won se mo say eni ma ye de ba ye nyina ya fa me dada enye dada afrafo sase na mo dua na busia muno mo de mo se de ya se ni ama ye nyina ya de bra mo so ayi chance ya egumi ka sa me ko ma ba na snap a me de baba agonu a mo so mo na no mo da horoma mon se no se ya de snap e baba ago asabusu ya pani bia no no de bi gu fom bom paya mo fa bi mama mafo no mo fa nka o ma no o matimi apaja ma me esansa ma me ba ye hu se e me ma nya ma asem e no mo paja ya bia me ko program ma sam a me kan se ade aba fie no ye kwata de ane ye pabusua e ma ne me ma ne ya twahia ne ye wura fi mama fo ne mo se briche se ba de a ya se me mama ne wa he mo sare ye am paja mo so a ti ma da woro ma ucha mo de bi gu fom ya mo ka mo ma no mo so ati apaja ne ye be gina ha ban twere bo na ye nante ese no yo Obaapain se na mo se de ensonom ese no omo se omo be yi omo se adwaye kama se ne omo ba kire bibia no mame mane ento abusua se Obaapain se waso na oda ne so no ase ene adefefa omo aba ye ahye ona ase no enu ti yaso dasi anyado mabusia sadi asuma na musuma amena ye di akire ba ye ajani ma dua na busia se yaso sadi abusia kan eda mwase Atamfo ne se na da be kura na mawuo na ka me di so be afri asas na so isra ne wasa for rade a wo koya koma ye wo koya da na so ye o de dia yo ni mi di ma ko no me no Minyamye, yo ni mi dawa remo
Anya
Being covered. I pastor the set prayer burial service now. I see. Oh, yeah. Oba neho konko. Amen. Yato Presbyterian hymn 787 GD 14 Abiapa. Yato Yensani Kuto. Yabetina Senior to the Coco. GD 14 Abiapa. Wake up.
now, or the food down, yeah, so it's sunny. Go. Oh, careful, you are home. No, it is anyone who are now who wants of course, we have one person who yeah, for Osuru, we ready for what is a for I didn't know about the Muslim trust in one pie. I read in a couple of hours yesterday. Mobro Eja, what you're watching out to that, I want to brother. Na yɛn nipa ma deɛ yɛn na te sɛ no ada etwa mu na yɛn hwee wɔ ne ahyia ha na bɛyɛ ɔsom a yɛde ebetwa yɛ maame Joyce Owusu a ofiri Nyansa na mu ne hwehwɛ bia na to nsa frɛ no sɛ ɔmra wɔ nkyɛn ɛda wase sɛ ɔde ɔhwɛ sie no adɔ yɛ tata yɛ na mɔda ɔna ama yɛn kwa na wogye no wɔ yɛn nsɛm ebere biara a wɔnim sɛ ɛyɛ no ɛsɔ sisi yɛn koma yɛmbrɛ yɛn ho asɛm a wɔhyehyɛ nyinaa ɛmpene akwan a wɔde yɛfa so yɛtumi akada sɛ wɔawurade na adeɛ maame Joyce Owusu maa yɛn wɔawurade na wɔfa no wɔawurade din na nhyira nka mmerɛ biara a yɛhwere yɛ maame ɔdɔfoɔ anaa abusuani bi te sɛ wodɔ nti gyidi ampa sɛ wɔafa yɛ maame kɔn daa anuonyam mu yɛwuo anaa awerɛhoɔ anaa osum ɛna yɛa ɛne hɔ bio sɛdeɛ wɔahyɛ yɛn bɔ no sɛ ɔbɛbɛpɛ yɛn aniwa mmusuo nyinaa yɛn ti na ɛda wase kamfo odi nkonkron no ewu yi a woyɛ yɛ maame ɛbrɛ a wɔde ne baata ne kɔ asase so ɛne ɛbrɛ a wɔnim sɛ wonyansɛm na yɛ nti wotɔ wɔn nsa frɛ no sɛ ɔmmra mɛhome ɛne nhyira wo nam no so de hyira abusua no nyinaa nti Awurade Nyankopɔn nkɔ Awurade a wɔde owu so nkonim ɛhwɛ mo boafo ɛbrɛ a yɛ maame kɔ yi ɛbɛsɛ sɛ wɔbɛkyekye yɛn werɛ wɔbɛpɛ yɛn ne nsuo ama wɔn nkonkron no abɛfa yɛn nyinaa no mu mpo ɛtumi asɔre wɔ Nyankopɔn tasefo a ɛde ɛho ato adɔe no mmɔbɔ ho so ɔyɛn Awurade Yesu Kristo nti ɔmɛwɔ mpa Yesu akyerɛ ne sɛ yɛn agya wɔwɔ soro odin ho ntew w'ahenni mmra nea wopɛ ne wɔ asase yi so sɛnea ɛyɛ wɔ soro no ma yɛn daa aduane ne na fa yɛn aka kyɛn sɛdeɛ de kyɛ wɔn a wɔde aka no fa yɛn nkɔ nsɔhwɛ yɛfiri bɔne na ahenni ne ahoɔden ne anuonyam ɛyɛ wo daadaa. Amen. Ɛto Presbyterian Hymn 791 ɔwɔfo no mfɛde na de yɛ wɔ fɛn a to mmienu ne kuto. Oh, be my friendly, na me ye wo fem ha, masa se me ha baby, mini fi pa wo ha. First, so man, feed me more France. When she ya ne bread, I hope I ne amane. Oh, go ne oh Menya. Yame condom many and yeje into my mama now so
some kakrebi or a young Edianai Psalm 49. Me kind chichemi no edin kind makotwaso a do no so. Amenina muntie ye moa motivia sinina monye aso. Nipa ma babahwe kwa o marima ma owudin o odefo ne ahiafo nyina. Na ohunu se verse 10 no ekono na ohunu se nyansafo wuwu na saa ara nso na nkwasea ne ejimifo seye na wogya won ahode nyina ogya won ahode ma ebinom won trim ni se won adan betena hoda won mfie atena ho akosi awo ntoatoaso so wodi won din toto won asase nanso enipa owo enidie mu no orentina mu otese mmo a oyi won hoko onyi won ho okwana nkwasea faso ni na wana ope won enumu asem no di won echi oboa asamado se nyan owo hwe won so na tenefo betitia won so anopa na wan die asamado bese won ahofe na wenya tenabia piu na mekra die onyankopon beje no asamado nsem na obeje me se obinya ne ho a nsuro se ne fie animunyam redoso a nsuro na owu a oremfa emu biara nko n'animunyam rensane inni n'achi se ohyira ne kra ne nkwabremu nso oyi no aye se oye no yie a obekọ ejanom abusua mu orenhunu han arada onipa owo enidie mu na oni hunu mu no otese mu a oyi won ho Awurade assembly yenye nyansafo a yehunu Awurade. That means say the onim Awurade ay onyansani na wosom nyankopon ay onyansani wose sada no du a obeje ne kra efri asamato na monia onim Awurade na ope adedodo no ope wiase nioma no sada no du a asamato na behwe won so abusuafo se nipa ye wo adwen se ya emende nyina de ye bia no o se ye ne kwan so se ne bebe puse ye nche ewa ha wase wo ejapade bebre o nioma bebre o ndidin atoto saa nioma no so nanso owu a saa nioma na ndidin da so nyina ontumi fa ba ko sempo enkoma ne nyi anye bia ye maame oni mpa oda so ana anye bia ye maame oni dan odemu ana ohun mpa oda so sabre wode unsa kosa kasa mpa ne sese no anhwe ye ebetwire egu esan say ye the blocks nnuya na ya hyehyɛ ne mpa papa bia oda so ne matters papa bia oda so no enye no oda so bi mu obekwa akoyi sa ne masisi ya no matters bia da so no afon efuna hodo a adeda so abesene kono enya sam ketwa wotias na kodi saade man se onna so a even ne background pompene omma kwan se onna so da na se oni ano ontumi nka hwe de be ni bia oni hweka sane Awurade kire no mienu se enche se na me no nso ye beye na mu de ahon mfaso ma ye ne se ebi ku Kristo se ye ne benante ye beso nyame ni yie ye beso no kwani gidie mu enye se ye kọ asori kekeda bi ye ka asori de na ka nyina ye kọ asori na nso ni yie mu se na bre sada ni du ho no ho a menne wo enye asamado na behwe ye nso nem obegye ye kra efri asamado
na ɔgye yɛn kafiri asamado a yɛnim baabi a wɔde yɛn ɛrekɔ. Wɔde yɛkɔ da home a ɛnsa dam. Adɔfo no bɛyɛ no Awurade Yesu Kristo mu. Yɛmfa wɔn hyia ho nkuran. Na ɛnyɛ anidasoɔ sɛ ɛberɛ no ɛwɔ mu no ɛyɛ berɛ bɔne. Ɛberɛ tie bi ne nyinaa yɛtwam akɔ. Hwɛ sɛ ɛte sɛ nhwiren. Ɛdura na ɔpa fɛɛfɛ enwunu twa na yɛkosa. Efie wei kane na yɛsiiɛ no ebie kurom ha na wagye din paa. Nanso ɛnnɛ wobɛfie ha no mu a bɛka sɛ efie pɛɛ ni na no metwam ɔborɔno bi so na efie bi kyerɛ sɛ wohwɛ efie no a wotumi sɛ efie no yɛsi fie ankasa nkurɔfoɔ twam wɔ hɔ pɛn. Nanso fie no ɛyɛ adane danto. Yɛnka ho sɛ wiase nyinaa ɛnya nneɛma nyinaa ne nni Kristo a yɛbrɛ gu. Yɛmfa hwɛ mfiri mu ɛnkɔ. Ne ɛwɔ sɛ yɛnya ne sɛ yɛne Kristo bɛnante. Yɛasom no yie. Yɛnna yɛwɔ wɔ asase so yi. Na sɛ yɛda ne yɛansɔre a yɛhu biribi a yɛkɔ. Mɛntwɛn sɛ gye sɛ mewu ansa. Wowɔ ha sisie. Ma wɔ sɛ hu sɛ nea meyɛ no mewu a mɛkɔ Yesu nkyɛn. Mewu a mɛkɔ bɔnsɛm nkyɛn. Ɛnyɛ saa da no dua na wobɛhu. Wonya tɔ hɔ nnɛ ɛno ano no obi bia bɛwieyɛ. Ɔdwontofoɔ no sɛ ɛna asase da hɔ gya no a ɛnni wura no owura no ɔbɛba. Ɔsɛ mmɔfra bɛba, mpanyin bɛba, ehiafoɔ ne abrɛmfoɔ nyinaa bɛba. Hyɛ no nso hyɛ ne Awurade atwerɛ no watwerɛ. Na mmom fa totom no de sɛ ɔsɛ obia nya so na wɔntie sɛ ɔyɛ ohiani sɛ ɔyɛ ɔdefo. Owuo no deɛ ɛdɔ hɔ ma nyinaa maako maako sɛ wɔkɔ asɔre sɛ ɔnkɔ asɔre. Owuo no deɛ obia bɛwu bi. Na mmom nsonson wɔ mu no sɛ ne ɛwɔ Kristo no owu a ɔbɛkɔ Yesu nkyɛn. Ne ɔnni Kristo no deɛ asama bɛhwɛ no so kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ ɔsɛyie mu. Yɛnhyɛ ho den. Awurade ntom yɛn na ɔnka yɛn ho. Yɛnnim Awurade ana yɛnsom Nyame yie a yɛn maame firi yɛkyi. Yɛmfa ho to Awurade so. Na yɛn nso yɛnna sa yɛakɔdaa kwa ɛnsa dam. Ɔma yɛmmɔ mpaeɛ. Wa wadi Owusu nkonim ama yɛn. Yɛsrɛ w'adom yɛn ateasefoɔ sɛ ka yɛn ho na siesie yɛn pɛ. Ma yɛnsom nokorɛ no gyidie mu. Ma yɛnkyena ɔnan ase na ɛno ɛnante. Yɛnna aka wɔ asase so yɛnyɛ nea ɛyi na ɛfata. Na yɛnna sa ɛhu sɛ ampa yɛba wo nkyɛn. Ɛnyɛ sɛ yɛkɔ ɔsɛyie mu na mu yɛkɔda anuonyam mu. Ɛfiri sɛ yɛn na Awurade n'agye nkwa Yesu Kristo din mu. Amen. Service. And Effiduase, the Lutheran Church of Ghana, Ebenezer Congregation, Yababi be Amoy. Now, as one day more, I can pay. Because one a real money by this time. And the essence should go to 8. Yeah, and 10. Like a team, I have beyond 10. Championship for MY scientific. You know, at the CDA, a mamre, Yamani be Casamuya piano, when you fit to say airport. Said about 8, you know. The Beba na Apple. Quay for as a California Marco for the business of mobile. On Pekka, any mochia, if you are someone I bet in a more united call, and we see that I must say, I may come home. A papa my isha, I ask for Young Simon, at on Safre and this year, I didn't my Obaapain Owusu about Daaman
Yenim sɛ odin kan ɛkɔtwɛn yɛ agya Abraham kukum. Yɛn ntiasefoɔ nso yɛn nasa ebedi n'akyi abedi da ɛnsa da. Afei mu atiasefoɔ tumfo Nyankopɔn ɔnhwɛ mo so. Ɔnsiesie mu pɛ ɔntɛn ne mu nkyerɛ mo. Ɔntɔ mo n'ahoɔden. Eyi mu ɔnka mo ho na de fi no fi bɛ nyinaa mu. Ma de nyɛ asomdwe mu ɛma mo. Asomdwe firi gya ɔba ne nkɔnkɔn no. Ɔne mo tena ɛnɛ ne da nyinaa. Amen. Joma yɛntena se. Nana Biana Bush, Amanda Asante Effiduase. Every baby, say your mammy brothers. And you come and see us for Leslie as a for soon. A friend or more every half. A soft and four as a for back. Or more every half. It's a so many mammy as so. Certain among us until the other one say. Eye band to my place be sung about for your mammy no about you. And tomorrow, Korea Abbey, a band to my place be sung band. And or more a blue how or more a betia a bushia. Yamama, my place be sung about for and a number one. Or more a chiano. It sounds a yamma, no, I sung about me. Papa, the said in a more band to my sung band. Let's be Omana and number more a chiano. And my money now crab by and the Winamia say so I do a mobby blue.
Obi free you say ya. You be share na you can dey every young woman. It is every baby I have you. Send a mamre ya sigi ban for ye no. E brass say ye na you try man Joyce. Every young woman. And it's yes they be see trust. Natural plane. Album pie. Am a be shame di ano. Enya wa na enya ade nyina no ade nyina sutumfu anope umba yehie mu ha woni mi senti a yehie o papa yesu woni se won ka ho ade nye yie ye mpa ebo ne se be di ye nka de be fa ade nyina hye wutumi ase na wo ma ye wi a ye de ayeyi ni ase da ma ye de wase se obe ye sa adun mu gbo hu na hye o menti amen amen answer na ibesu anyum no ye be fa anyum ba ko na de titi ye mre wo Only baby yara, did too much I did. 1, 2, 3, 4, go. Only baby yara, did too much I did. Only baby yara, did too much I did. Only baby yara, did too much I did. Emma obi na down so muye. Only baby,
secretary amadi amofa book ni mami na ya mi checking road enhwe yen a enne ye ba busy it's your boat dinner send your mom let here no what the quotation to us young kudo soprano dora bra pokuya Psalm 23 you go enemy refo when chant ready okay Daniel Adin bass Daniel Adin amana you know where you kwa ba esa kred mini bi fie die ye besu Yehovah Felicia Edingra Joyce Owusu. Soprano for Joyce Owusu. Wamo. Ade. Was in the home final. Oh, sir. That been since when? Yeah, now Sunday or Fred catcher send the home final. A bad meeting. A bonny dam and cassette the home for Mr. Quaman. Oh, okay. And your poma, sister Bra, one chorus said, Nemoya. Mon friend, classes here. If you try, yeah, friendly. Oma, yeah, no, na, young fat NCCL, yes, I won't try and call. Oh, bright, snow,
Mike Wansi Abusian by Lucy Abusian. One chance now, yes, and chair bay. And you chair more Bantama Presby and now to Santana almost a chair Abusian. A software of free Bantama and a chair Abusian at the Massy. A software and a sorima, a software and a sorima. I'm about on the chair Abusian. A medical count, a medical for and so can be at the Massy. And if you care more, as I'm born also for Auntie Joyce born also for Oshim, and artist Santana or Betty Abusian. Auntie Joyce, a modern Oshim, the born also for an artist Santana and what year Abusian. And you care with Madarama, what is the baby of Pesodija? Your mammy, ya did in our pine, a quanda. And where enter now as one, and where I saw from Dama and Eleanor Chupapepe, near my moon so early upon I saw them. Into a certain one, what is the Dibiano? A special brand come at the Amaye, at the Massy. Onyankopɔn ne ɔbaadeɛ ma ne so anuonyam so. Onyankopɔn ne kronkron ne onyinayɛ. Onyankopɔn ne otumfoɔ no monkamfo no. Onyankopɔn ne otemufoɔ no muni no ni. Onyankopɔn ne ɔgyefoɔ no monna n'ase. Onyankopɔn ne agya no monno no. Onyankopɔn ne ɔhene no montie no. Onyankopɔn ne Awurade no monsom no. Pastor yɛbɔ mpaeɛ edimafoɔ ne abankɛseɛ ɛnna anɔpɛ nso yɛde wase sɛ biribiara wɔ aseda akyi a wo nko ara na ɛsɛ yɛde ma wo ɛgya yɛ meeting nyinaa hyɛ wo nsa sɛ bɛdi hene wɔ na awie no aseda no nyinaa yɛ onyame dea wɔ Yesu din mu yɛabɔ mpaeɛ amen. Hebrefoɔ nhoma tinkron twitwamu 29 Awurade asɛm sɛ ɛnkyɛ na Yesu ba nti deɛ ɛyɛ biara yɛnyɛ ne ntɛm enche na de ɔbɛba n'aba nti Awurade ba nso a ɛsɛ ekobu akontapa sɛ Awurade ba de akonta na ɛba kobu ama no ɛyɛ akontapa anaasɛ ɛyɛ akontabɔne deɛ ɔbɛka sɛ akwapa no kɔfo wɔde no kure nti brami nifa anaasɛ ɔbɛka sɛ firi mi so kɔ wa ɔyɛ ne ante wei na ɛsɛ de tu yɛn ho fo yɛte ase asɛ kofi maa na Awurade frɛ yɛ a ɛnyɛ akontapa bi ebu de ama no ɔma yɛnyɛ sɛ yet no wiase yɛsɛ hankoa na yɛkɔ na emu yɛ baabi a yɛkɔ nti yɛmma wiase sɛm no nkɔfɔ na yɛnwe huhu mu so deɛ na sɛ mpofi maa na Awurade frɛ a akɔ nya akontapa bi abu de akyerɛ no ɛde Awurade ase ɛna afutu ɔde ama yɛn sɛ ɔno mmoa yɛn na yɛnyɛ asɛm no tiifo kɛkɛ na emu yɛnyɛ asɛm no yɛfoɔ na yɛmfa afasoɔ mmerɛ yɛn amen hyɛ mɔdwa ɔwɔ soro no anuonyam amen yɛn botae titiri ne sɛ yɛnamɛka bɔ yɛn daa setena so bɛyi yɛn mo sɛ ɛkristofoɔ ba asafoni efie ni daa so na yɛnamɛsa a yɛso apetwe afoforɔ aba Yesu nkyɛn amen. Roll call. Enesina Daaman na ti asempa 18 cm chichemu aduasa mmiɛnsa
Ode show nya ko kwa ni ni ne tere ne ka ne to de ye mu nyina beka mo. Amen. Amen. Beatrice ahen. And to me, young one of Monty, Moy, of course, who are right here to money. If we say, what we say, more prayer in your part, and we're right. Amen. Joyce Owusu. Mama Pacho, I may buy my tip you who be said, why you are ready, dear. It's in Pacho, Mommy, I'm quite said the city. Ebi ana ya tesem. Vivian kwa. Etimi kwa mra obra. Me ko fie ho. Amoso ate hefa. Oshim. Aduonu mienu. Amen. What I check here baby. Oh. Not look at that crop I saw you. Oh, dina kwatio koma. Oh, dina chile mone. Oh, dina kwatio koma. Oh, dina chile mone. Minya jai sunya rewo Yesu na wafra wona enedai odena kwatio poma ode achere hone Apo Edi edo free cry ashe nebo for answer. Edi amaye. Bra ye training. Anope. Ye Maame Joyce Owusu enka ye hubio. It's a training Women's Fellowship. Now, the Ababantma district, I am here this year. Now, you can local or kind of where Bantama Prime Memorial, local Women's Fellowship, or ye cool back. And there are the atoms and friend and identity. It's a training game. Joyce Owusu, and their own kind of bill. It traveled him when I'm your age. Oba, and no crocodile, and then a sharp baby anymore. What kind of bill? And when I'm your age. Amen. Amen. Beatrice or Henny someone, cinema, me and I. Hello. It's the district, Yo, Nana, no more something ya ebeya. Ayo about doctors. But they are close. You don't know no more Busiana to something for friend. One Edgiano, a course. And then doctors, or Mukuno, and one Busia, and then do more motia. And I want you now, Papa, your mamma, Papa. Yeah, Mamma, Beatrice. I'll be kind of preoccupied. It's a man, my man, fellowship. And she. Mana kwaba efanishe ekunim aibinka Madawo ma mumu aye yo na bre no akuofo madawo ma te ya baba yebige ko atumbe Archbishop ye papa duru ha ama edwemu aye dududu madawo ma montramonsa na mo anya nchia no e ma ne nyefe ya ma ye papa akwaba eye Maame Joyce enda wo koi eye wo nana prekope wona na Joyce Owusu na el kasa kire wo
Osina na pabi ye. Isanse. Ekas. Yo, Nana Madiana Bushi, Amanda Mama from us so and family. About Lucy, a member PSC, Wanda Roma. Are you crying for us so a family? Saturday, drama, a young papa. Also, I know I was young, and the sector of Lucy. I'm an after a year papa. Almost about Joyce or Yadiana. The sun is a walk. Lucy papa no so mo kita tomato fa e de soja e sanse no mo ni abriye pa omo senti ade 100 cities abapa ukuro no mo se ya ma ngwa sapan je na dru kwa so ne e fa dropping e sanse mo nsi so mo no ma ha mo nti e na ye hunu ade fefei se de mo nse no mo e kanie yesinra ye se na fata bia ye beye e na de ache ye ja ya se kwan ye etwa so na no madawroma unshedom ebredinti ye twaso tie said ye beya yemfa asafo no evre no enie akunenfo a wodi wo say ye funu wura ode ne ye na ade nyina wo say no pay wo aba ye be hwe yasen anim ye ga boafo ne agyanfo ye wa adua na busia wo mukito wo nso pudu emienu ensuofo mo mra dwom aha ensuo pudu emienu aha mema ise wo mo ensuo ni nana no madaro mama amfa ma boafo a ye ewa mo eno chemu wo mo se nra wo be yi yase adaye anope wo be se keka etwatro kete wura wadaro mabredo wo mo se wo mo kita wo mo adaso ye de yakata asaso ye de sumiya kasi ya subi dwene abade sie wonsem se fabuti ekotoso esanse ma me odi ne sisi baade e ma de pa afrimu esanti ma tete ne ma e ma yiye pa okwa wade ase na okuta ahwene ene so wakwa anase mo so wo matotoma ene mo de ma wo mo ase esanse sa ahwene no a ode kwa wade onya ma me ma no omo so ato toma ene ye de e ma yase wo mu wie ye no wo se yasesiesie no ho a ye ma ne nkofe ye de yadanta ni se etude ye de abotomanum no mba sitifita ene wo de asakete yiso wo mu wie ye ma me ye ma nkwa awo sasa wo bre ne ye wo mu wo mo do wo mo entoma epofa ene ye de okete yiso ma me ye onse no say nana madua na busia yenye ene yemfa wutire entoso yemfa katai enkata ho ne yemfa bomo ensa wa na afo esa sesetie bia edodo awodo sade ensofuo yi enkanie o mo ba ye no mo say emra ye behwe yasere yemfa di kan esa nsempani se yemfa tasuo ko anante wo mo kita wo nsa podo mienu tete ho anka sabre ensafuo nana no madaroma say yensafo say ya petesia akosi broni say wode agukoko nana no madua na busia monye aboafo ne agamfo mututwa bi esanse obehwe nase no omututwa bi no omoresare wo mupuru bi gufo nana no ya fase amekere mo a na kere say ya nyi aye monse no so wo monsene wo mo ewie ya no mo se hwe ena yase si yase wo kete dia ye betira mo hu se ema ne ba wade ase no omo de wodo ane kabo mu ne koro ye ne ba ye ne senti ahyeche ye ntoma kente wom wo ba tan ene nim de ba be di afi bi esan yese ye ntoma nyina yakabo esan sa ma be ofiri duduo mu na yakọ duduo mana woro ma mo fa ntoma nyina ma yase no fa kwai wo koduru nse do ana wo mo a wo mo de atete no ma nya bi di ama wo owie ya nso ha yese be be nsu opre ni tirim enso ye no say enye monsem so mukuta handkerchief pudu obienu na na madua na busia anopa monso bi ma wo na boafo ne adanfo so mo bia esansa de ahia wo oba tankese oyefunu wura edudu obubiribie na wo kono na na monsem no say monye handkerchief ye fa enso bi ma wo enu twa mo no se sabre na na madua na busia ya trase
nanka yɛti ne suo na yɛti ntasuo ɛsiane sɛ yɛbese wɔn nso wɔn de wɔn yere nom yɛmfa bese mma yɛayɛ yɛbese nyinaa atɔfe na nanadeɛ na abusua mo nyɛ na mo nkyɛ bi ma aboafoɔ na yɛhuru sɛ anɔpa yi mo ato abese ne wɔn ampa yɛda wɔn ase ɛne twɛ mu ɔsɛ sɛteɛ bi yɛne yɛsɛ esum aduru yɛn na nso so sɛdeɛ atwerɛ de kaa yɛ no ɔsɛ sɛteɛ bi a yɛn nyinaa yɛbɛkɔ akɔbu yɛakonta ɛsiane sɛ maa meekɔbu akonta ɛsiane nti wɔn kita wɔn candle ɛna matches yɛde sɔ adi n'ani ama ne deɛ kɔ Agya Abraham hɔ na ɔkɔduru hɔ no na ɔhu sɛ ɛhyɛn bi di n'anim a ɔhu sɛ yes ɔba akontabuo ɛsiane nti mo nsɛm sɛ matches ɛna candle mo nyɛ na mo fa nsɔ kanea ɛne twɛ mu wɔn nso wɔn kita nhwiren fɛfɛɛfɛ aha ɔsɛ ɔbrɛ dodoɔ adwuma pa ɔdɔ ahɔkeka ahobraseɛ nyamesuro ɛne yɛaka ne nyinaa bɔ mu a yɛayɛ ne nhwiren fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ mo nse no ma ɔka ni ɛberɛ ne nti momfa ɛma maame ne ɛdi n'anim na nanom adeɛ na busua ɛsiane sɛ mo na mode wɔgya baayɛ ae yesu sɛ wɔde wɔgya nam ɛnam adeɛ na busua so ɛna yɛ papa yesu wɔno koraa ahuru wɔgya na nanam deɛ mo nse no ma ɔka yi yɛse yɛnkɔ mpanimfie ne yɛnkɔ ne nsapan yɛkita yɛse no aposrada na nanom adeɛ na busua mada wɔ ma monye nto akonnwa se na nonsia baa deɛ ehuru a yɛwura magye na mode ago ɛfam aka biribi akyerɛ ɛna oba atampa ne yɛbɛgyina no bɛgyina m'anim adase dase anyama
Dr. Ebon, let us know. Going to form man, let us know. Etim teacher no edu. Going to form man, let us know. Team teacher no. Na ekase na bope rade atemu eni. Na ekase na bope Kristo atemu ejale mu. Na obiara enya de odi ni nipadua eye papo woni o se de erade asim. Amen.
eti anyame no onyatwi ensatwi ewo nyame ni it is so mercy it is your duty it is my duty it is our duty that we keep the mercy no enyina sɛdeɛ bɛyɛ a ɛbɛboa yɛn nti yesu kristo ka sɛ yɛdɔ no a ɛsɛ lesson a yɛsua ɛfiri Solomon the photo assembly said we should obey God's word and he said yɛbɛtie n'asɛm na yɛde ayɛ adwuma adanse a yɛdi ɛfa yɛ maame Joyce ho in the early 60s or so 70 year ɔbɔ sɛ 62 sɛsɛ ɛna yɛ maame Joyce na ɛkyerɛ sɛ ɔde ne ho ma Kristo ɔnya akyidie wɔ Awurade mu ɔsuro Awurade ɔdɔ Awurade yɛ adanse sɛ maame na ɔdɔ Awurade ɔkye Awurade di ɛne sɛ nti ɔkyidie ni ɔkristo ni ɛfotuo nsɛm a anɔpɔ yɛde ma yɛ ho ɛwɔ yɛ maame yɛyi asɛm sɛ yɛ maame no na ɔkye Awurade di na ɔdɔ Awurade ɛno nti ɔsuro Awurade ɛsom no nti yɛso sɛ ɛba srahwɛ a na ɔyɛ adeɛ baako a me personally me ho ɛfa maame yi ho ɛne sɛ ɛba asɔre dwumadie bi a yɛrepɛ nnipa sɛdeɛ ne nka yɛreba ɛyi ase yi sɛ yɛnya nnipa a wɔbɛkɔ a kakra no ɛbɛkɔ no wobɛhu maame yi ɛwɔ wɔn ho bi because I observed sɛ wɔn a wɔtakɔ ayie most times no maame yi ka ho there was one occasion ɔkɔ ayie bi wɔn abɛdu ntɛm ɔbɛdu anadwo bɛyɛ 8 hɔ te ne bibie a wɔn te sɛ bɛhwɛ ɔmo a ɔmo kɔ ayie no ehu sɛ maame yi bi efiri kɛɛ ho ɛkɔ wɔhyew around bɛyɛ 7, 8 hɔ sɛ wohwɛ ne mfi a wodi a na wohwɛ saa bere no akɔ ayie aba na ɔbɛkɔ fie a ohun sɛ obi a ɔwɔ akɔfama no ɛna ɔyɛ saa hallelujah ɛsɛnti yɛwɔ gyidie sɛ so pio ɛwɔ ne bɔfoɔ anim a obɛnya nkɔtapa bi ebu akyerɛ Awurade amen asisi a ɛyɛ aseɛ kwan so anaa asiesie bɛ bere a yɛso ɛkɔba no na yɛsiesie yɛn ho ɛbere bi yɛ ni hɔ a yɛde bɛsiesie yɛn ho na asiesie a yɛyɛ no ɛyɛ bere a yɛda ɔtɔ akyi ahobrɛaseɛ adi osetie adi nyamesuro adi ahofama adi no kurɔkurɔyɛ adi no ne yɛ ɔba ne kasapa adi no ne nyinaa mu na yɛsiesie yɛn ho adi 2 Corinthians chapter 5 verse 10 yɛn na wɔne bibia ɛyɛ kasa no ɛte sɛn wɔatwe a wotwe ɛfa foforɔ ho ne Onyankopɔn ho ɛte sɛn suban a woda adi ɛkyerɛ Onyankopɔn afoforɔ ɛte sɛn ɔsɛ obiara bɛpie ɔtirimufoɔ no anim na yɛbu n'atɛn na deɛ yɛyɛ ɔyɛ nokora yɛdiɛ ahobrɛase a yɛda ne di ɔdɔ a yɛda ne di kyerɛ afoforɔ ayɛmhyehyɛ a yɛda ne di papa a yɛyɛ ɔyɛ no ne nyinaa ɛbɛda adi saa wɔ so ɛnɔ se ne yɛbɔ ne a yɛda ne di ɛwodie akayo anibere ɔtan ho no
nyinaa nso ɛbɛtɛ ɛbi yɛnyom no 832 sɛ yɛhwɛ yɛabrabɔ ma yɛne yɛne yɛsuban yɛnanteɛ ne yɛkasa yɛne afoforɔ ntɛm anya a yɛbɛsiesie ɛkwan no wɔ yɛwu pɛ yɛtɔɔ pɛ ɛkwan no ayɛ ɛsi ɛdi bra ɔte ase yi ɛfoto a yɛde ma wo ne sɛ nso bɛpie wɔ pɛmufoɔ no anim nti yɛ ɔsɛtie ma Awurade so Awurade deɛ ɛtɔ so mmienu kae so Nyankopɔn ɔbɛbu yɛ atɛn sɛdeɛ yɛn nnwuma ɛne yɛn nneyɛɛ ɛteɛ na deɛ ɛtɔ so ɛnan ne sɛ bɔ ɔbraterɛni a ɛfata Awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ Awurade pie wɔ n'animuonyam mu ana Awurade frɛ sɛ yɛ wafa yɛ maame a yɛbɛtumi ayɛ anigye akɔhyia no na yɛbu atɛtrɛni Awurade nka yɛ hɔ na ɔmmoa yɛ na yɛntumi nsuro no na yɛmfa yɛn ho ɛma no yɛnso no yie na yɛda ne yɛn suban abrabɔ a ɛsɛ fato gyinii adi na sɔfrɛ yɛn a n'opie n'animuonyam a yɛde ahotapa bi ebu akyerɛ no wɔnyame agya ɔba ɛne wɔfoɔ amen ɛsɔ Yesu ɛne anaa ɛno deɛ yɛn nyinaa bɛboa na yɛafa so Onyankopɔn pini nea a mene wo yɛ nanase sɛdeɛ Yesu pɛ ɛna yɛyɔ no ɛna yɛda n'adi no ɛna yɛsom no so nea yɛyɔ no ɛsɔ Yesu ani anaa ɛno deɛ biara ɛmmoa ano ma yɛda wase yɛdeɛ ma no Joyce honhom ɛne de kra hyɛ wɔ Awurade nsa yɛdeɛ ne a yɛwɔ ha nyinaa nso yɛakoma ne yɛadwene ɛhyɛ wɔ nsa Onyame wɔ kronkron ɔso na ɔne yɛn kasa berɛ a yɛbɛi ne nsɛm yi ho boa yɛn na yɛnyɛ osetie ma wɔ Awurade ni a ɔne yɛn kasa na yɛnante w'akwan so boa yɛn na yɛna soban a ɛsɛ fata wɔ Awurade adi ɛnkyerɛ sɛ ampa yɛ dɔ na yɛpita wo gyidie mu na wɔkye nkotoo na gyidi ɛde kɔsi awieɛ yɛsrɛ w'anim adɔm ne wobaebɔ ne wo hyira sɛ mmerɛ a wɔne nyinaa so ɛwɔ Nyame agya ɔba ɛne wo nkronkron amen. Yɛbɛsɛe kɛsɛ ɔde Owusu ne kama yɛ na ɔtwe nsa frɛ mama Grace abɔda ho yɛ Yɛbɛsi de hyɛ wo nsa Ɔbaapɔ na bɛsrɛ ama wo hwɛsie na bɛsrɛ ama wo Awurade mpo bi ka akyire a ɔsɛ mama yɛbɛbusu na wɔtumi yɛ a yɛsrɛ so yi anamosiri ama wo na neɛ ɔsɛ wɔn nsa kama wɔn nsa Dufre chichiri bechini ya shura dosa. Vili na wakani foko tu wanatrai asuchi. Rete ekili na shura dosa. Nyama kwa Yesus tibiu na manye. Eja Yesus tibiu na manye. Eja Yesus tibiu na manye. Yebeye katu
Everybody from us. Everybody a cat of us. I do baby, I put this show to comprehend young. There was a story to know by your mind. Says this is the right in a chamber. Used to be sweet. Amen. It was.
Nyankopɔn ya ba yɛ wɔ n'ase akeka yɛn nsa ase. Yɛde yɛ asɔre wɔ adwuma yɛde gu ɛyɛ yi yɛn mpa yɛn nsɛnkye na tem ho. Na hyira so na biribi a de bɛyɛ bia ɛso mbra mfa so nhyɛ odi yɛn nyinam. Yɛfa bɔ na nso asra wo nyame sɛ wobɛkɔ so ama wapasa yɛ kɛse wɔ abusua yi so. Sika yi ɛkɔgu abusua yi ɛmfa asomdwie ɛnto wɔn so. Wɔma ayie yiwe ɛnyɛ asomdwie na ɛnhyɛ wo Kristo di ɛnuonyam. Yɛayɛ asɔbra mo asɛm ne yɛyi bi ɛboa nti obura kae. Na kɔ so tira yɛahyɛ m to yɛn nsɛm. Daa yɛbɔ wo n'ase sɛ ya ɛnyɛ bi a yɛde hyɛ wo di ɛnuonyam. Wei ne yɛbisa wɔ Yesu ɔte ase ne bi mu. Amen. Abɔda no ɛdi nka kɔtwa akyɛsefoɔ ɛserɛ sɛ bambɔ kakɔ so ɛnyɛ kɛse awɔ ma so. Awurade sɛ yɛtumi nyɛ nea wopɛ ne nam nan ase kɛkɛ a Awurade m'ani ɛnna yɛ ho so. Yɛtumi yɛ nea wo Awurade wopɛ. Awurade mpo sɛ honhom tumi bi atwe yɛ san ɛne tumi bɛn a Kristo ko mogya no ɛkasaa yɛn no yɛntumi ɛndi a wofiri sɛ tumi ne nsɛm. Na yɛso a yɛso yɛakɔ na bɛnyinaa mu no ahyɛ obi kɔnkɔ anuonyam. Na daakye bi yɛn nna ɛsesa wɔ ha no mu a ɛde ahokeka ne anigye aba dwuma yi mu hɔ. Na nea wobɛbisa yɛ biara ɛsan abrabɔten na yɛkɔ yɛ ne nti yɛde ɛfɔm anigye abɛtena daa ahenni mu. Ma yɛahoɔden ɛwɔ wiase ha. Ma yɛtumi yɛnni nkuro wiase so. Ne honhom kɔnkɔn ɛyɛ ka nyinafoɔ. Ne nyinaa yɛde ɛsɛ ɛfata hyɛ kɔnkɔn nyinaa gya ɔba ne nkɔnkɔn di mu. Amen. Afei yɛn ɛtɔm yɛn so ne sɛ ɔde hyɛ no afei di mu apɛtɛ wɔn no. Ɔno mo ahyia mu na abasa nifa mu odum ɔnkora ho. Esum ka bi mu anya wo han. Ewi akete ne mununkum ɛnkata wo so. Wɔde fi no fi ba ko ne wɔn kan. Ne nim no ɛnkɔ wo pa na nyinaa. Asomdwa efiri egya ɔba no nkɔnkɔn no. Ɔno mo ntena sese ne de nyinaa. Mfa da asomdwa nkɔ mo a Awurade ehyira mo. Amen.